Wotie Bretuoba. Hello. Acheampong. Yeah. What you saying? Hello. Sabre way. What's you? Fie boko die. Fine. Pese me no din komo kakra so betimi afuru bebia dede ne wona why? Atawani. Your friend nana. Okay. Atawani tio. Acheampong papa way. Me papa. Ai. What sort of a question is that? Me papa in Tiasi. O papa wu ye mfia hini Acheampong. Atawani. O papa ofiri mu no mfia hini. 2002. Enti wo kaboma e mfia hini. It's 16 years. Acheampong. Tie me ye pa. O papa kro ben so no ofiri. Me papa. What's the day? Oil training. Na ye den na odi Acheampong. According to him, his ancestors are from Assam, and then before that they were from Bretuoba. Arantie mra so se ye behia wo fie. So beba efie. Ade. O papa nsamanfo hiaw. Nananum hiaw. Ya mane ni amamere mebre. Mra so se wo se ye frew na ba fie. Ni ye bie bibi so kirew. Ubetimi a enka ochina bra fie. Infani fie. Arantie me busa se o papa firi he fa krobe na ba odin. Na men ko ho yibuti afu obi an ko ho da. We don't even know where if he is. We heard where we know we're from Jamestown. Arantie enkran asem fato nchen. O ma me ne firi nkran. O papa ye me de hye. O papa ya santini po. Kwantuo na de ne kwatena nkran. Abrante de me kan otie. Me pa na me papa on sick massive. On see the quiet. O se me nana and fi the quiet. Ono ye him nana because ona me papa ne ye wo 1858. He was a very old man before he died in 1970. So you would imagine. Abrante wontimi nkyerɛ me abakwasɛm. Abrante bibi wo wiase. Bibi ni wiase a ke da ye nto apunum. Nananum hiawo so beba santiman mu. Nananum hiawo so beba bekwaifo ya asase so. Ti abrante efiri ochina ekosi memenda. Brafie ansa na yasha kwaside ase. And then the end possible. Abrante mpesi yedi tumi ebe ho ye betamo afra bruchire aba sante be kwai ha ye mekan wote ye That's why me. Abrante me your mind konfo me huniema me bokure ho ban na me kasa ahemfutie me nananum abosomfo hiaw se bra amamere ni amane bi a papa wuye e wo senkiye ye no ya anye afe ne mere na so. Abrante o kina fiada August busumi
yɛbɛhia wɔ Ghana asantimamu bɛkwae ha yɛbɛka wote yɛ mete fa na menimu bia o bɛkwae nti mebɛkwae mebae mfa abranteɛ wobɛdu nkran wobɛdu Kumase yɛba bɛfa wo yɛbɛma wakɔ aba nananom samanfoɔ bɛbɔ ho ban de wabɛdu fie abranteɛ ɛne date yɛ da bɛn 23rd August ɔkyena 24th ansa na kwasi da bɛdu yɛbɛyɛ kwasi dɛn no abranteɛ bɛsi yɛhia wo ɛwɔ Ghana nananom samanfoɔ na akasa yi nananom abosomfoɔ so akasa ɔkyena bra Ghana ha Is this a joke? Abranteɛ woka borɔfoɔ yɛ amente papa sɛ wobɛka twi no a ka This bɛboa is me twi no nti ne papa nti na meka borɔfo no. wo sɛ wonti twi ne papa. Nti ne papa. deɛ wobɛka bia mɛte deɛ wobɛka bia mɛte sɛ sɛ wɔ mfie ahe is this a joke or what? sɛ sɛ wɔ mfie ahe You haven't told me who you are, so why am I giving you any information? borɔfo no woka me se mente ne papa abranteɛ Listen, one can't tell me only a word yet, so I don't know who I'm talking to. Tell me who you are. abranteɛ ɛmi sɛ wommoa yɛn sɛ woammoa yɛn a yɛbɛfa wo aburukyerɛ no a wowɔ no wobɛyera na wabɛdu Ghana ha yɛbɛma ma ɔti abɛfa wo borɔfo no a woka no mente aseɛ katwi na mente aseɛ abranteɛ abranteɛ na meme ne wo kasa wakate line no Then cut your line. Wo line in the call off. Then cut your now cut line and I say me na make cut line. abranteɛ Acheampong nsɛm yɛnu pɛ na me ne wobɛka Okay. wobɛba fie na mane ɛwɔ hɔ yɛayɛ anaasɛ yɛbɛfa wo animu no so yɛbɛkan wote aseɛ abranteɛ Acheampong Then tell you. woyɛ asoɔden a mɛma woahu sɛ biribi wɔ wiase yɛbɛkan wote yɛ Pacho mete na maybe so say one hwan and I won't give who enkyerɛ me. I really don't know what you're on about. You all kind of mente ase. ababaawa bɛn na ɛkasa wɔ wo nkyɛn hɔ no Okay. hwan na ɛkasa wɔ wo nkyɛn hɔ no Me yere na ɛwɔ me nkyɛn. ka kyerɛ wo yere sɛ yɛka busuasɛm nti wɔnka na no ntom nisa mɛma no ayɛ mumu deɛ meka kyerɛ wo te yɛ abranteɛ wo ne me di agorɔ meboa sɛ yɛka abusuasɛm a ne yere ɔnyɛ abusuani anaa ne yere na ɔnyɛ abusuafoɔ no bi ababaawa wobɛsɛ ogya woamɛhwɛ nkwan mu deɛ meka kyerɛ wo te yɛ metaatwɔ me kunu ɔmbɛfie mmɛyɛ hwee ɔmbɛfie mmɛyɛ hwee nyankopɔn God reveals to redeem yɛsom nyankopɔn ɔsom bo nsuro biara yɛso yɛ nsɛm bɔ mpaeɛ ɛna yɛdwiri nneɛma bia a woka go yɛso no yɛdwiri sɛ wo so mprenu bibia a wɔhyehyɛ bia ɛmbɛ mu da because yɛnsom nyankopɔn a ɔsom bo wate yɛnsuro biara tie me ɛna nadwi meba wo so yɛnsuro biara yɛsom nyankopɔn yɛyɛ kristofoɔ motumi bɛhwehwɛ yɛyɛ kristofoɔ wate yɛyɛ ore yeba ta meba wo so anadwi metu no fo na me dia beto me dem na manom ne kakra
Hello. Nana Nio, Nana Saba. Ora, Eddie Asem, or the Drew Ghana, or see what airport, no Cassia. Or Drew Ghana, no Drew Airport, or Messiano Airport. Afraid the Obama Ukunaba. Mr. Oshia, or Drew Airport, or Messiano Airport. Some will no, the most quite slow because of the slow beer. Ababawa, we are rough, me poor sumo humubia. Eyo se media grow. Huh? You go for no Mukashira without the line when actually somebody 2,000 pounds need there and you never put play about that. Why? 2005, Obidoka, 2005. Welcome to the O2 messaging service. The person you are calling is unable to take your call. Please leave your message after the tone. To re-record your message, key hash at any time. Okay, Abopi Kachira Ukunu se, Missy Ghana, Omra. Yehiano se Omra Ghana, Asante. We na medi jamo na mesa fre. Pi nibi. Bretuoba.